One of a kwa hafu Kenya says Stephen North Mense no emu wa hafu mantam no emu na penifo ti medi dwumaso bi wo ho we no ye friends of Baumia na wo mo apa ho entoma wo ho na dwumade no ase no na afutuo kwa wo no mo apese wo gina pre dibre e NPP amanyoko di nyina di mo na agya kakra mo kwesine ma fimpinu ne aduonu nan a wo makogina makwa akopere no wasi wasrada campaign de mo baye na emom de ye atenie de ye watitimu aka me yensi entoma bofin hata abontin go bi ahwe wontwede ho fi NPP chitai for womo free camps ahodo wo mayimu e de futu ma de hye wo de wo ho akodon amanyoko yi sa bro mo gusu ye campaign e de hye afimpinu ne adono na ya bato no obi ambo na homoden se campaign bi obeye bia no o ma na no enkwatia obi o de se futu ye to dwa e wo Kenya ase wa bro mpanyifo e pa friends of Baumia hontoma e wo Stephen North abato mpeso aso wa half mantam no emu na bro communication head Emma Ekoi ora Derek Amwatin e kire nsemu di akira Adom Kasee no o de to dwa se campaign ahodo wo mo ba be yi se di atem e do so e wo ma do na no ya na de ntokwa enenam na enka nsempa emfa manyoko no eho we nti otu amanyoko na chitaifo nyina efo so obi ambo na homoden se wondi obi atem e wo campaign ya wo mbeye no emu mpanifo am nyina ebe nyina no omu nyina sefata na me de yigiri ye se ye rama mu Baumia na bia odansonku enu ti na ye bo nti dom no na mesre se mi nuanom a ye nya ye bo mamu Baumia nti dom no mo obi nkoye campaign emfa ebia tribe anase religion enkoye campaign yenyina Ghana eye country a bo a Christopher Kremofo yenyina yafra ti de obedi eso no yepe dia owo nimde owo ahofama obetimi amaye break 8 no enu ti na mesere se mo obi amfa campaign a edint atemdidi ana o how ebebre yen enu achi dwumtra ne ma friends of Baumia ko no was Stephen North na oben man no eso ka de to aso se ekoye o mati wo mobotaye ene se eto ahene ne asi ahene fa wo mo ewo wo mo mpeso ane so no obetumi ne o makasa ma wo mo ato aba e de ama Dr. Baumia se de be ya fimpinu ne do no ne ya bato no obedi nkonim sabe ya bakọ o mo ho 1 on 1 ya mfrefre o mo enhia faako baabi obi atibia no yenhwemu se ya bekọ ye no matena se ne abo ye wura mamu Baumia ho enkomo akire wo mo the crackra no I have original chairman Emma friends of Baumia ora Eric Japan ya wo no dwumadi opa ho ntoma wo hwe so enso kire mu de nti a NPP amanyoko no franket to de bre no ye de ma Dr. Baumia nuanu mo magire nyina ne kwasa NPP ye wo ni papa e wati tre be edu a o magina hwehwe se o mu nyina be lead the party no nanso o mu nyina ye nipa o mu di mu a o mu nim dia o betima bo party nanso Baumia adamu fua efi se oye nipa bia youth no epeno oyobi a ne hu ani asem oyobi a owodo amanipa oba as a unifier otima ka Christopher Kamafo nyina de abom